Akwaaba ɛba Attention TV so Akua Ntwiwa nie, Ahoɔfɛ dua baako pɛ a, preme a, preme a ahyɛ me ma, preme a ɛdu so po me a na awiei megyina me nan so na me preme a ne sɛ mɛtumi adi aa ma ebi aso wo so a na ɛyɛ Ɔbaatanpa Travel and Tour Express Consultancy foɔ na ɛso m'aso kinkom. Sɛ wopɛ sɛ wotu kwan paa deɛ a, mesrɛ wo frɛ Ɔbaatanpa, wɔn line no gu screen no anim kamakama kɛseɛ paa kyerɛ sɛ wofrɛ wɔn a, wɔn ankasa bɛma wo update bi a wohia biara. Ɛɛ Nkran ha sei wɔn asoɛeɛ wɔ Bubuahye, mesrɛ wo frɛ wɔn na wo ne wɔn ndi nkɔmmɔ ɛfa w'akwantusɛm ho na ɛbɛboa paa. Na yɛkɔ ɛyɛ Central Region ekuro ketewa bi ɛhyɛ mantam hɔ baabi a yɛfrɛ hɔ Ekumfi, Mfantefoɔ agye hɔ abɔ hɔ doso po a kyerɛ sɛ ɛhɔ deɛ Mfantefoɔ kurom ara ne sa, wokɔ na wo sɛ wopɛ ɛtew, mmɔle no a bankye mmɔle nni mu no a, saa Akurofi hɔ deɛ mesrɛ wo wobɛnya bi adi aboro so. Ae. Na nanse Ekunkuakuku aba yi, ei, yɛtwa yɛn ani kɔ Ekumfi a, abaayewa bi a wanya 22 years na ne kankyema anaasɛ ne boyfriend, ei, anaasɛ barima a ɔne no date, ɔno nso wɔ 22 years, na kyerɛ sɛ wɔhyehyɛ sum ase anka wɔpere sɛ ɛbɛyɛ aware ara ne sa, 22 22, patwɔ lotto number sɛ wobɛfa a, ɛyɛ 22 22. Enti wei na abayewa wɔn sɛ ɔhu so papapa, ɛhwɛ no nkɔ yie, yeah, ɛhwɛ no nkɔ yie, ɛna ɔto n'anum tuo ka kyerɛ ne boyfriend yi sɛ, ɛyɛ 22 boyfriend yi sɛ, ɛɛ aberanteɛ, me deɛ nansa yi sɛnea wosi yɛyɛyɛyɛ no, Me deɛ woyɛ a mɛgyaa wo, mebɛgyaa wo akɔ nea ɛmu ɔden paa. Nti ɔka saa asɛm no, ayɛ sɛ ɔtoa so ka na boy no wadaadaa no ara na wasan awe ne baako na ayɛ sɛ wɔaka asom na wasan abɛka. Nti boy no yɛ saa no nyinaa na kyerɛ sɛ ɔrefa adwene bɔne wɔ ne tirim a ɔde bɛyi yɛn nua yi afi ateasefoɔ asase so. Na wei na ɔde ne nneɛma kɔmaa abaayewa yi sɛ, Si ma me, na to so. Abaayewa no sii so na ɔtoo so na ɔde kɔmaa no, ɛyɛ saa da no anadwo no. Na kyerɛ sɛ saa da no anadwo deɛ, mennim words a ɔde maa no a ɔ confuse no ma no daa ne nkyɛn a yɛsɔree anɔpa no, na kyerɛ sɛ yɛn nuabaa yi, wa, ɔnka ateasefoɔ asase so bio ma kyerɛ sɛ seesei adeɛ, wayɛ Onyankopɔn dea. Yɛntumi nhu sɛ Onyankopɔn koraa nso Saa mu yi ɔbɛgye o, aa saa deɛ ɛbɛka no, wayɛ Nyankopɔn dea. Na ɔno ankasa ne nua twotwomutwo, ne bra panin a ɔno ɔwɔ asɛm bi. Mesrɛ wo yɛntie n'anum nsɛm kakra mmra sesia. Ne nua bɛɛma no no, ɔno ne yɛne no rekɔ akɔbɔ nkɔmmɔ yi. Peter awia yi memo ha. Yɛ agya. Peter honam mu bɔkɔɔ deɛ? Onyame n'adom a mewɔ ayi ahoɔden. Sese wo nua baa no deɛ yɛbɛtumi de yɛn nsa asi ɛbo so sese deɛ wɔnka ɛho asase yi so. Oh, Nyame adom a ɔnka ho. Nti ɛsɛ mode no akɔ akɔto amukura amukura bea. Oh, yɛde no kɔ sɔpɔn wa yɛsan ate afɛ no yɛkɔ eh, Cape. Na. Sɛ wɔbɛyɛ pro population nti ɔwɔ Cape nti ne saa sɛ ɛye eh, CID ne bɛkasa na yɛhu kwan yɛbɛfo do a yɛbɛyɛ biribiara. Yɛ deɛ deɛ ɛtete yɛ ne sɛ yɛsɛ wo nua baa no wɔka kyerɛ abaamuwa yi a wanya mfirinhyia 20 sɛ wɔntumi ne ne ntena piem mprantweɛ no wɔn mu mfa nsi hɔ a ɛne sɛ abaamuwa no sɛ ɔtwe sekan o sɛ ɔyɛ dɛn o wɔde aku nuabaa no yayaya wo so wote yɛ no wafa mu no wote ne sɛe. Ɛɛ pɔpi me me nua ɔyɛ me nua paa. But now no mɛbɛdi ekofi ekoti bogya no 5 5 months. Me nua yi ɔba asɔr, beebi a yɛyɛ asɔr no, hɔ na mese metse. Ntsi hɛn nyina no yɛdzi, ɔba a, wɔba me hɔ yɛdzi nkɔmbɔ. Fine, me nua mese o, awo mmienu, ɔbanyin no annhwɛ wo, ntsi sisi a wonnyi ɔbanyin fofor no tse? Ɔse o daabi, menye ɔbanyin biara nntse. Fine, me so mato m'adwen menam. Mbra. Ɔne sɛ Saturday yi, me phone mafrɛ no wɔ last week Sunday no. Ne dɛ Sunday me week na me frɛ no dɛ me ne di nkɔmmɔ na me so o ndɛ Monday maba ha na ɔse wate mpo no ɔno ɔne me kasa mpo dɛ ɔbɛba me nkyɛn wɔ baabi a mewɔ no ansafena ɔbɛba me nkyɛn hɔ na me so o mate but ɔntwɛn na ma maba ndɛ Monday nti meba a mafrɛ no na ne nyinaa yɛbɛkɔ na yɛkɔhu baabi a me so mewɔ. Yɛn nyinaa yɛ abusuafo o, yɛ nuanom but ne deɛ sɛ mekɔyɛ adwuma wɔ Friday no a ade kyee Saturday maba fie Sunday medaa na obi frɛ me phone so sɛ ɛɛ me me nua baako ɔno ɔno mu ewu no yɛ ɔka akyiri koraa o. Ne nua wɔ akɔ ɔfrɛ no kakra, ɔfrɛ ɔfrɛ obi sɛ ɔnka nkyerɛ no dɛ oekɔ abra oekɔ abra ntsi ɔmfrɛ me na ɔmbɔ mo amanee na membra. Na ne da mobɔdui ansaana oeku no. Na mo nua no mebaa na ɔse ɔda fie hɔ, dɛm fie no a oeku no tum no, hɔ na ɔda. Na mese, hɔ na ada no hwan na ɔama kwan ma da? Ɔse, oh me nua ee, dɛ ee, dɛ na ɔwɔ fie, oesi dɛm fie no, ne mba mbaayewa no n'anyɛnkofa. Ntsi bɛda no koraa meba ha ma koraa na bɛda no frɛ no wɔ fie hɔ dɛ ɔnkɔyɛ edziban mfa mma no. Ɔno bɔe na oeku hɛn nua no na ɔfa asen yɛ bɔe na oeku hɛn nua no ne wɔfa. Ɔbɛfrɛ mo nua no dɛ ɔnkɔ na ɔnkɔyɛ wei, ɔnkɔyɛ edziban mfa mma no. Ah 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 Peter ɔma yɛ werɛ ho paa na mepakyɛw wo nuabaa no wanya mfie sɛn? Yennyim sɛ ɔwɔ mpena wɔ fie hɔ. Na nkwadaa no a wɔne hɔ da no nyinaa wɔn nso wɔkɔ sukuu. Wɔabue sukuu nti wɔkɔ. Na wobɔ yi koraa no bɛku yɛn nua mpanyinfoɔ a wankasa ayi wo nneɛma koraa da ama no ma wabɔhoro nneɛma no ma anadwo na yɛ kɔ kiri friend ɔmfa nneɛma no mbrɛ wo sana waprane sɛ wobɛku yɛn nua. Wobɛku nuabaa no. Peter mpakyɛ yɛ mo aso mmra ha ma me. Mepakyɛ wo nuabaa no wɔnya mfie sɛe? 22 boy no so wɔ 22 years. Na yɛ sɛ ɔmo nyinaa bɔ ti pɛn. Yes, yɛnim na boy na mpo menim no da. Mepakyɛ wo. Ne da yɛkɔ yɛkɔ mɔkyere hɔ ɛɛ sɔpɔ mɔkyere. Ɔda ɛɛ hospital ɔda hɔ. Wo nuabaa no. Ɛnɛ mpo na meka kyɛ ɛɛ polisifo no sɛ bia boy na akasɛ menim no mma nka wɔma me yɛ wɔn na nka nkɔhu boy na nka hu no kɛkɛ polisifo no amma me kwan. Okay, Peter, ya no wɔn aso aba ha ma me why? Ya mo aso mmra ha na nkɔmɔ no ɛnyɛ da asɛ ya na me me wura mu ana me nso mi wura mu. Ɛba saa na na distortion aba mu nti ya mo aso mmra ha ma me. Beba kyɛw, wo nua no wɔne abaamuwa no twe mpena no akyɛ kakra. Ɛna pɔpi mi kɛsɛ mi nim mi nim mi nim. Sɛ na yɛ a mepɛ sɛ mebisa mmaamua no sɛ ayɛ a yɛku mo Ɔmo di awu no a yɛde ɔmo kɔ prison ne adeɛ no mesrɛ mo ayɛ a mo monte anaa eh monte sɛ mo ku mma na mo nso mo life ɛsɛe what is all this ɛdɛn na sɛsi ɛbɛ wiase sɛsi a mo a mo se mmaa adɔɔso ne nso mmaa yi yɛse yɛgya mo a na mo ku yɛn ɛhɔ no mente ase o mo se yɛ adɔɔso wei anka ɔkaa sɛ ɔgya wei ne wakɔ fa nea ɛfɛ eh Na anka woakɔfa nea ɛyɛ fɛ paa na wode abɛkyerɛ no sɛ oh oh ahye wei manya nea ɛyɛ fɛ sen ho na anka woagya ne life ama no how sɛ wobɛgye ne life afiri ne nsam mo se yɛadɔɔso a mesrɛ mmaa no gyaa mo a ei sɛ wobɛakɔ spend wo life life ɛwɔ prison deɛ mesrɛ wo anka gyaa no na kɔfa foforɔ na mo a mo se yɛabu ɛɛ mo somfoɔ Akua Antwiwa papa bi na megyina me nan so de nsɛm yi ɛbɛdom yɛ m'abusuafoɔ nyinaa nso Yɛakɔ, ɛyɛ ya deɛ nanso ɛdu saa berɛ yi a, ɛyɛ a mewie a, me mekɔhyɛ baabi na masu, ae, but ɛdu sei deɛ ɛwɔ sɛ meka kyerɛ atiefoɔ na wɔte aseɛ yie. M'akra ne ɛmu ɔden.